Yereni anyone jide mo ensem na afiaba na yedie na wa wani tuase na wotwe na wie ye no my Ghana ye de titiri wa Adom TV so na ya Adom TV Nshoma season 2 ye wie kire nkura bebre no aye so ne Nshoma ne kansia no Victor Chumampofo no na ye nkunibdifo Sister Sunday edi na chi a bowura mu ne papa akodi nkomo na jasa se da papa ne de ma Ghana for de je se wan so utie Boza I am Nshoma feeling on your woman still yeah baby you understand yeah we show no cry it's still a show. Patrick Chumampofo Victor Chumampofo anano Nshoma season 2 a de ba wiye no odi mu nkunim no papa na papa yi de atudwa se de ne ba no ate nanim wate abusuanim na wate nungwafo anim no aseda na ode ma Awurade ode nsem itudwa wa abra enada de abofra yi ekofie ekoma abusua ewo nungwa onam sayo so de afuturo sonko ani nkranhyesem ama ne ba no Adom TV fo ase papa se won ayema yenya talent kese ewo ha na sa talent ye nya enso mra okọ ado Nshoma 2 no mehu se ma ho odin entumi na aha ne akola nse wo no akola nti ye nungwani aha ya ne wo no nti mbehu nungwa mpanifo jase che na manche no ani wulo mo nyina se meniska ana se me ho nsoso nti ne tembi a ebeba se ye vote na se me hia bibi de ma akola no na ma ba mpanifo no me ba mpanifo so ntoto ma se obia ba ma bibi o Mr. Ampo because on nyina hu se akola na obon ho modern enti nkunimdi edi ye no me dan penifo na se enye penifo na anka san nkunimdi na enti me amaso enti me da obia se eni it's no other than Victor Chumampofo is crying ow Victor Esu renounce Esu where are tears of joy.